The letter to the Hebrews and to us. Ose ngoma a wɔtwerɛ kɔma Hebrewfoɔ ne yɛn. Abusuafoɔ yɛahyɛ kɔta foforɔ ase na saa kɔta mu nyinara no yɛne wo ɛba abɛhwɛ Hebrewfoɔ ngoma no. Mabugafoɔ no ayɛ krado mu ba bɛboa na yɛhwɛ saa adesua yi mu. Yɛde emu nkyerɛkyerɛ mu ɛbɛbɔrɔ mu sesia. Christian journey no, the return be an hour so, the return be an hour from. That's all my choir with a maybe show them. Me mamunyina akwaba na afenso yede enchiasronko esan mamunyinara na afenso ye sa mamu afishiapa sanse afe asan akọ apro na asan abeto yembion afe etwa mu no se ne yinyina yehu ye no yare kwankro beso ye kon na so nyankopon adumunti yinyina ye da so etinkwam wasade ewura afefoforo mu na se timi hia se na o ma yakwanya se yensan besua na disua na ewo se yedi ayeye ene ankamfo na yede matwedi ampon nyankopon sanse waboa me no mienu nyina afie etwa mu adesua yedi wieye no eye Deuteronomy engoma no kwasem ne se yesua eniema bebre ewo Deuteronomy engoma no mu afiwe mu no nso no yede Hebrew fo ngoma no na yede hyase yede adesua mu pensempensem mu ebe ebrem but answer na no ma yenkutie enwom free London Ghana memenda kwan for church kwa ho omu wia yede adesua mu pensempensem mu ede atoam so.
Yeda London Ghana memenda akwanye for church kwase enwuma omode brain mabegwa for no aye krado mefasa akonya iso na fi made omadi ede atremo na fi wi aya hwe yen adisia nimu media musonfo Bismarck mensa ene onyankopon adumunti elder the graft yeboa esan ewo fidua mu hase elder yemo akwaba. Great. And that's the say turns afro abana so emo official panso. Me botra na me call elder Hansen or someone soon 1815 elder emo akwaba. Na fenso emo official pa. Great. And that's the say and mwaba na fe me call etro no ho so elder Dr. Alex Collins Alpha NT etro no ho no elder emo akwaba. Na me official panso. Da nyankopon asese mabegwafo no obi ada so timkom na fe ye di adisua se edi premu na san ma yenkate ene na me ma da Hansen emompaye emaye adofo me ma mpaye ososro hene obo ade nyankopon a oka ye ho abre nyina ye da wase yes ebraso biem se ubie wasem mu e kire yen ne yesro se kasa kire yen kasa fa yen so kasa ma afoforo ne wotie yen bia yente wasem ase emfa enye ya brabo na enam so ama yedin aka nkwa ngomanum etiefo nyina wo wiase afa na nyina so biti asem ya manokwa ho san e wo Yesu din mu nti amen amen great busan for mesan ama mu nyina akwaba kotai mu no yes great kotai mu ye behwe your friend say or see in these last days the message of Hebrews or say na etwatu yi mu no Hebrew for kransam no eno na ye ba behwe sa kotai mu nyinara ebe ya adusian bia no kwasam ne say se opese wonya ntiase pa yi a menyi hu mfiri ba kokora mu sanse se adusian yi ebeboa ye pa yi o hwe adusian na ye behwe sene Paul chirokoma Hebrew for no Yesu Kristo sene osida Yesu Kristo no ho do eno nyankopon edo edi ewo Hebrew for anase edkoma Hebrew for no eho adusua na sa na otwi mu nyina ye ne wo eba be esua enti se wo ye wadwen se obeyi hu afisa adusua mu a no kwasem se wonya adusua mu entiase sa na otwi mu no ye pese ye hwe adusua na se na ebe my foundation anase abakosem anase abase no ye be hwe sene na Hebrew for no ana womo ana Paul trust angoma yakwakomo mo na tibia ben enomumu na a Christopher ben na omoye na edie be na be ma omoye a Christopher or how be na no omumu sanse se timete sane malase a na enso ye de ehu ahyimu na ehu se sangoma yi nso ye nso ene ekoma yen anase na omonko ana ekwama enti ye be hwe sa adisuan mu no man yi hu mfrim yemfa mpaibo ne akomapa emfanta sa adisuan ye chi na yemfa mra na wie no ne nyina timi anya mu entiase o hwe na otwi mu adisuan atifi asam na o se the letter to the Hebrews and to us ngoma wo hwe koma Hebrew for ni yen no nka abosam no mema elder akan amayen ewo Hebrew for ngoma no echeye edu yimu aduasa aduasansia Hebrews chapter 10 verse 36 yo moma yenti akenka asem no watwero ne se na boaseto hia mo na se mu wie di onyankopon pe no ya monso aka boshe no monsa aka boshe great amen amen great entina abusia for sene yen ka bosam no ko no ye di yeti ebinu adusua enum but first of all no so wo hwe adusua nanimu nsam sene otwerefo no ka ye na o kire se Hebrew for ngoma no eye ngoma bia enu na ye semwa na ye mua ana se apichi semwa na hwetwero semwa enu de eye complete eye mua pa na Paul a wotro sa Hebrew for ngoma no ne nsam a wotro no otudu se eye afutusem a otro akoma sa Hebrew for na womo ana Paul etro sa ngoma yakoma eye womo a omo abedi Kristo atum sene wonso
sɛ asɛm no na woteɛ na wobɛgye Kristo tu mu sɛ miracle bi na wokuye na wobɛgye Kristo tu mu sɛ deɛ na yɛ na wu na wobɛgye Kristo na nso bɛyɛ Kristofoɔ saa binomfoɔ a na ɔmudi bi twerɛ anaasɛ ɔmutumi kenkan Hebrew kasa no ɔmo na na Paul atwerɛ saa ngoma yi akɔakɔma ɔmo nti Kristofoɔ ma bɛgye Kristo adi na afei ɔhaw ne amanihunu ɛne atete ɛkɔ so wɔ mu ɔmo ɛna Paul twerɛ saa krata yi ɛkɔakɔ yɛkɔ adusua no mu no maboafoɔ no bɛboa no ma biebie nsɛm bi mu na afei yɛtumi anya adusua no aboase na wobɛhu sɛ yɛne Hebrewfoɔ na anaasɛ wɔn a Paul twerɛ ngoma no kɔma ɔmo yɛne ɔmo nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ nti wobɛhu sɛ asɛm no yɛ nyinaa na Paul ɛtwerɛ abrɛ yɛn no nti yɛn so na menyi wɔ afidie nso ɛmfiri ha sanse sɛ adusua no wanya nteaseɛ no anaasɛ mfitiaseɛ no nteaseɛ a wanhwɛ a wonte adusua no nyinaa ase nti abrɛ a yɛbɛkɔ mu yɛn nyinaa yɛmfa yɛtwerɛ sɛm na afei yɛmfa yɛti enu adusua no ɛnum nti yɛbɛdi ka ahwɛ Hebrewfoɔ no anaasɛ nkɔfoɔ a na Paul ɛtwerɛ ngoma yi akɔakɔma ɔmo na ɔmo tebea anaasɛ abakɔsɛm kakra anaasɛ na ɔmo yɛ Kristofoɔ bɛn na ɔmo bɛyɛ Kristofoɔ no ɛdeɛ bɛn ɛna siiyɛ ansana yɛtumi ahu ne nidi so nti first of all mɛma elder kan Hebrews chapter 2 3 and 4 Hebrews chapter 2 3 and 4 na yɛnhwɛ congregation no anaasɛ ɔmo abakɔsɛm kakra Hebrewfoɔ ngoma no ti mmienu enyimo mmiɛnsa ne nan ɔmo yɛnti Awurade asɛm yɛn so sɛ yɛn mu nkwagyeɛ kɛse a ɛte sɛ yi a yɛbɛdwane afiri mu sɛn ɛno na Awurade firi aseɛ kan no wɔn a wɔteɛ no ɛhyɛ mu den maa yɛn na Onyankopɔn nso de nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ ne ahoɔdenneɛ ahodoɔ ne Honhom Kronkron a ɔkyekyɛ mu sɛ ɔpɛ no ɛdi ho adanseɛ bi amen nti doc yɛnhwɛ wohwɛ akenka asɛm yi a sɛn na wobɛka sɛ Hebrewfoɔ no kwan bɛn so deɛ na ma ɔmo bɛyɛ Kristofoɔ ana wɔn a Paul twerɛ nhoma yi kɔma wɔn no deɛ na ma ɔmo bɛyɛ Kristofoɔ many abes Mike Medase sɛnea elder kind of fɛfɛɛfɛ no adusua no kyerɛ sɛ ɔmo a Hebrew ngoma no Paul twerɛ kɔma ɔmo no na ɔmo yɛ Kristofoɔ bi a ɔmo anya the opportunity a ɔmo ante Yesu directly sɛ ɔkasa kyerɛ ɔmo nyamesom ni nyinaa no na ɛyɛ sɛ other people deɛ ɔmo te ɔmo bɛkama Yesu ho nsɛm na ɛma ɔmo asakra na mfitiaseɛ no na yɛ anigye firi sɛ yɛmfa ne sɛ asɔre biara sɛ wote asɔre edi kan anaasɛ wompo nyinaa yɛtwa yɛti kɔtam a yɛadwen bu kɔtam a yɛyɛ wei sei yɛgye nyame asɛm diiɛ no a at the beginning initial stages no there is always that zeal and that joy say yabo wasu foforo anigye ni ahosepa a wode yɛ Onyankopɔn adwuma sana na nkɔfo yi ɛhyɛ aseɛ no sana na etie ɔmo hwɛ Acts chapter 2 day of Pentecost Onyankopɔn de ne ho nkonkron gu ne maso na ɔmatete wonders and miracles bebree and if it is the na yɛ anigye nko a na ɔmo embrace Christianity ɔmo nya no ɛwɔ anigye mu fi so ɔmo nya new found faith a ɛyɛ anigye ne ahosepa na ɔmo de yɛ Onyankopɔn adwuma great na kyerɛ sɛ wɔbɛka sɛ wɔn a Paul twerɛ Hebrew ngoma na ɛkɔmaa yɛ no yɛ just nkurɔfoɔ a ordinary nkurɔfoɔ mate asɛm no na ɔmo ate deɛ Yesu bi abɛyɛ deɛ agyenkwa bi abɛyɛ na ɔmo ahu ne miracles na ɔmo akenka ne miracles no but ɔmo ankasa deɛ ɔmo ne Yesu no anaasɛ nipa na anya mpu ne mpu do we say it is like say ebi obi preachi na obi ate asɛm no na wasakyera na wabɛyɛ Kristoni ɔmo bi na ɔtwerɛ letter no kɔma ɔmo ana Hans me dase says wohwɛ the book of Hebrews a ɛno ne one book a yɛantwerɛ outer na ɔtwerɛeɛ no ne din nti bebree no woka sɛ yɛ Paul a ɔmo gye akyinyie nti ɛyɛ a na yɛtaa ka sɛ the Hebrew writer but style no any time no the twerɛeɛ no scholars actually say yɛ Paul ɛna sɛ ne woka no in the same way no so scholars ene baby a letter no call ye no actually say letter no go Rome so but yes one go Rome da
and until it means say Hebrew for no na to kotena na no makotena room a mo gya se medi ye no enti ohwemu a na almost the same people na okiro the book of Romans no ekoma won but say esan na oka a different subject and very deep oka Yesu adesua no nyina 13 ni nyina mi ni behu adesua a ewo Hebrew for mo no enti no this time o targeted those who know Hebrew omo asafo no ankasa say afedi we are talking about pure doctrine enti enkrofo a verse chapter 1 verse 2 no o se senia asemo no ye beka ye na mugidi ye no e kire se enye Yesu ho omonka direct people no moti free Yesu ho no but senia wo a ka ya na e de no kire se it doesn't matter whether the message came direct from Yesu anum and as apostles no anum se wo a wo begie di ba bia e nemire mu ye ne ye ni ho 2000 years atwam so ye ya gie di nyina no ye nyina ye audience to say Hebrew akrof man ti book na nkasa no enye book to ye kan Hebrews no bi mu pin say Hebrew for say na na free Israel for no but those people are okro woman koma woman no mo ye nim Hebrew kasa no na omo ete asem na se no de koma omo nti obi a ogidi ye bia no okasa asem yo me damase na se na dog echichi mu no o che tonation na omo kan wo Hebrew chapter 2 3 and 4 na che say omo gi asem no omo de ahosepe omo de I mean new enthusiastic converts ye nyina ta memum de ya mitaka se minister experience no because ya you meto sorry no mo so say o sachra entitom dance die nkrofo amitimi omo pa ye wo mo a no mo ye akwanwefo so omo be kasa ya me pay attention. I just want to put myself in their shoes and see how it feels like say when your country ni na because when you grab on a bra and number bia na wababe country ni na obedi adanse okwan ofa so na osachra be me minister experience because you me too munjino ma nyasa kind of you know but you can see say ebeye anigedie amasa nipa kro na ebeye ahosepe sa na me Hebrew fo omoje asem no initially no say na dog chiche sa na ye na anigi aba omo pe omo be konkoden omo be ku akoma nim ne ade sa na wonso minim se na wonso wo de ne sitie bia na wonso wote se wo mo a wate asem no osofo bia preachi e ma wonso wate asem no wonso de nkoden aba but then so wo be ye Kristo ni ase na Paul na nkasa aka na enye no ano no na ma bebre wo ye hwe after say omunya sa opei ni ziri ya se ombe Christopher aprapre ben ana se challenges ben na omu komo yenhwe Hebrews chapter 10 verse 32 and 34 no na fe ya hwe Hebrews 13:3 no so yenhwe experience omu conversion no e de bre wo mo Hebrews 10:32 to 34. Okay, 32 no say. Na monkai se kane na munya han no. Mu mia mo ni hunu okun bebre mu amane. That's right. Ebi ne se monam ahohora ne ahohia so eye adwasode. Ebi nso ene se moye won a woye won saa no mfefefo. Na moma neduafo amane eka mo. Mode anigye nso pene mo nneoma fom se munim se mo wo ahode a echenso osoro a etena hoda enti monto monam a ewo akatua kase no ntwene na boaseto ho hia mo na se mo wie de onyankopon pe no ya monsa aka bohye no na akaka krabi na de obeba no aba na orange amen Wa hwe 13 no e da free dumiensa no nso ene miensa no dumiensa no ene miensa no nso e kire yense monkai ne duafo sede mo ne won na edafiase yes ene won a wo hunu amane biara se mo ara nso moda so ewo honamu yi amen enti ada yenhwe se na wakan o hwa na omusua hunu abre omugie asem no tuum no aprapre no eyesen yo medase na ohwe akenka asem a wo ma ye kenka ye nyina no a no kwasem ni eye ahoyehia kese a wo mo ekomu if say wo hwe sede elder di ka de ma yen
asɛm no ɔmoteyɛ ɛne anigye a wɔn mu nyaayɛ ɛde gyeeyɛ na awerɛkyekye sɛm na wɔn ani da biribi so na ɛbiritiawa bi mu nneɛma asesa na afei deɛ adane yawdie ɛyɛ ɔhaw paa na menim sɛ saa de wei no yɛn mu bebree afa saa suahu no ɛsiane sɛ desua no sɛ Hebrewfoɔ ɛne yɛn no nti no moma memfa mmra yɛn mu ɛwɔ suahu bi a yɛfaa mu bra ayɛ asante akyem yɛkɔka nyamsɛm ɛwɔ ekuro baako so na onua baa bi ɛgye asɛm no na ne family nyinaa yɛ nkramofoɔ anigye a ɔde bɛgye asɛm no ma afei wɔgyina yɛbɛdwam wɔamfɛre wansuro na yɛwie campaign ni nyinaa no ɛna anigye ne dane awerɛhoɔ firi sɛ awofoɔ no sɔre tia ne dendendenden a na ɔyɛ ahwere ne nkwa adeɛ nyame boaeɛ ne sɛ afei de abusua no bufui ɛbɛtoo awuraba no ɛde to asafo no so sɛ yɛmfa no nti asɔrpani ɛna yɛde no kɔtena ne fie a ɔne ne yere na wɔn mo hwɛ awurai nti yɛnhwɛ sɛ woba abɛgye Yesu adi anidasoɔ nsɛm ne nsɛm a yɛaka kyerɛ wo ɛwɔ anidasoɔ ɛde anigyeɛ na sasetena ne kɔbea te sɛ yi a sɛn na kyɛ sɛ yɛntwa mfoni no wahu sɛ adesua bia na sɛ adwuma bi na ɔyɛ koraa no a ɛno nti abɔ no enti ɛyɛ awerɛhosɛm na wei no sɛ woanhwɛ yi a deɛ wɔ mu ane sɛ ɛnka masan na kyɛ sɛ anidasoɔ no wɔn nsa anka na wohwɛ sɛ deɛ na adesua ne de ma yɛ no nyinaa no a yɛne nneɛma a Paul ɛde kɔtu anuanomfo sɛ nti munnya mo ho nhyiamudie munhyiahyia mo ho ɛwɔ mu fo ha deɛ nanso muhia boasetɔ ɛsɛ ne nyinaa akyi no ɛda bi ba nkunimdie no ɛbɛba enti wɔne ɛda fiase no munhu ɔmmɔbɔ munso ambia monwene na munhu ɛma wɔn so firi sɛ ɛyɛ yawa mu nyinaa mu fa mu enti wɔde wei ɛkyekye wɔn werɛ na wotoa so no a wɔsan ɛde Yesu nsɛm bi a ɔkaeɛ no sɛ me Yesu me din nti yɛbɛkye mo ahyɛ mo neyɛyɛ ade ɛde mo agu afiase aka mo mpire mobɛfa saa amanneɛ yi nyinaa mu nanso di nokorɛ ɛkɔduru awieeɛ na bɛnya nkwa botrɛ no wɔn sɛ nti kyerɛ sɛ Yesu no sɛ yɛbɛbɛdi n'akyi a ɛnyɛ ahotɔ ɛne jojojo sɛdeɛ ebi a yɛbɛsusu no na ɛyɛ ɔhaw ɛne amanneɛ bebree nanso yɛgyina mu a yɛbɛyɛ nkunimdefoɔ yo meda ase pa ɛda sɛ na ɛwaka no abusuafoɔ yɛhwɛ Hebrewfoɔ no wɔn a Paul twerɛ saa Hebrew homa kɔmaeɛ no tebea na ɔmo mu yɛhu sɛ ɔmo yɛ Kristofoɔ a ɔmo ate asɛm no na ɔmo de anigye abɛgye asɛm no na nkyɛ bia no ɔhaw ati asi mu yɛkyekye ebinom tum yɛbu ebinom ohwere ɔmo adwuma sɛnea wɔn nso bɛgye asɛm no ti yɛ no ɔhaw a wɔn nso kɔm no deɛ ɔmo nso mu face the same thing wɔ ase but yɛmmisa sɛ so sɛnea wɔkan wobɛyɛ Kristo te sɛ asante akyem deɛ yɛ a wɔkan it comes with the price sɛ wobɛyɛ Kristoni a ida sɛ wobɛnya atamfo ebi na Hebrewfoɔ akenkanfo e no mu nso mu famu so wobetimi abɛyɛ Kristoni na wabɔ abrabɔ a still na wayɛ Kristoni deɛ nanso enkuntia afoforo ma ombenya enemies ɛyɛ possible saa sɛ wabɛyɛ Kristoni nanso wobelieve nanso ɛnyɛ te sɛ wa separate wo because akwa sɛ wobɛyɛ Kristoni afei de ɔmo a wo ne ɔmo wensa no monwi bio ɔmo a wo ne ɔmo kɔ mapɛ no monko bio ɔmo a ne ɔmo no ayi no monyɛ bio na akwa sɛ waba abɛyɛ enemies amom. How can we strike that balance and be Christian but at the same time no me omo no anya possible sir ma answer be person over kasa okay I think say that kasa tie the next one no because nya psychological effect exactly no nhyemu na ye preko no kwasem ni say o Kristoni ye no obi aka in spirit of prophecy crowd say obey Kristoni amapa na when share any form of sa bronsam attack no a na e kire say there is something lacking because obonsam ma kwan sa enti say na o kan ye no say e past life be na we ya Patriarchs and Prophets page 417 or so 418 Ellen White can say be or say
or it your life no will be live no Emma ebe yet to senia why to say open so which say it becomes a judgment to other people and he said we are saying we may say you're born 19 no so we started a live a godly life other people who say a be judgment to them and I say there is always going to be opposition say will be ABC ukwan sa no bon sam ye no ndi say ogumuma wo na say wunhia bibia sometimes so na wakaru hu ahwe say ade me ye ni ye die because I want the camp so most times now on how I see enti say wo hwa memfa mesi ne ye kan mu say the adwemu how ne normal by say na be ya yen say ye de adwen e na ye kire nkrufo a ye kom mo asem ye ne ne omo fa mu no ye nhwe bibi wo Acts chapter 18 verse 2. Okay. Acts 8 me kan bro for no. Or say of the free verse 1 or say after these things Paul departed from Athens and went to Corinth. And he found a certain Jew named Aquila, born in Pontus, who had recently come from Italy with his wife Priscilla. Now the two bracket because Claudius had commanded all the Jews to depart from Rome. Yes. And he came to them. Inti a me pese me yen say na yen san kan we answer ma kire no mu. Hebrews chapter 13, the last verse, last but one verse, verse 24. Okay. Or say, greet all those who rule over you, and all the saints, those from Italy, greet you. Okay. Eti ehwa yenim baby okiroko enti na me kind of first na me say na nkrofo no nyina wo Italy and as a Rome and okiroko ma wo mu. Sa time no AD 49 na Claudius ashe say Christo ni bia free Italy minum. Enu nti na Aquila free Italy ebetena Pontus no. E ma Paul ko ho no. Na ne me kan ko so ne say na nye bete. Na nya grosem say a Roman pontiff and a ruler sa time no more near den yo mokum Yesu. Yes. Na AD 49 Claudius aka say Christo ni bia free ha na a persecution ti na other kind of first no or say senia muhunu amane ewo chains mu ne no ma no nti the question then comes to say dey nsunsuanso na nya wo sa a Christopher ne so ma wo mu enya psychological breakdown. Okay. Ebi wo ho mo dey anije beji ese na that kind of first no afa duru ba bi no na omo sese omo ho ne ono nso watena room ho a onni ba bi foforo a wo kɔ no onya Christosom no onya kwantena se ensom enye nedwuma ana onkosonsom Christo ema Claudius any Roman asrafo entata no. That was the question. Yes. Yenso ya question ni bi nie yenso ya mbere so ede be na ye hia etisa ne Claudius yi wa free mu o say ne no eye more of psychological warfare obi mfase kan mesi wo so anatu mesi wo so say jai Christosom na so normal ekoso wo yen chen nyina ma Christosom ye den especially as Seventh-day Adventist be bia ye wo bia e den. The question is ede na yenye na Paul etwiro sermon wi ekoma wo mo say mu Rome de mu hia persecution mwadwen mu no ayehye mu ne monye nanso ngoma ne nyina nko wie no ebe kire wo se mukoso edi mu nhyiamu na mukoso etina Kristo na ase na muso gidie no mu yi a Kristo ne waka no obeye na next topics no be kire wo se Yesu hu asem na woka se oye ohene oye sida ene ne okeka ho nti saa na opeso wo kire se ebedu baabi no e de agwemu ha obeba isika sem be ha adwen na so yenkuramu enkosi awiye na odetoto mamefa we ntwato odetoto Elijah ho oko 2 Kings 19 no 1 to 4 no say elder ekenkan free 5 going no emra na but 1 to 4 no ye mra na wakuma ba akomfo on a high note na eduru baabi na Jezebel atinkra no na osimeku no afei oyi na ni free Nyankopon so no tisania this week last quarter last one on 13 lesson about Moses oyi na ni free Nyame ne boshe ne tumi so no
or how ne buy. Elijah so yi na ni free nyame ni otimi yeso no abasantuo ne buy. Afi ni oka ne say awurade afedi e wo eye kume na nyame nko a me nyensene meja no. Yes. We kire say yenso ye ni free the altar and finisher of our faith no so ne tumi ode mayen a ebedu ba bi ne benya malice ya dwen no ibenya ohaw ewo mo yo me da sna elder person o kan bi fa ansa na obekọ elder so no me fa we so emeka ho yeah wo de said ye elder ede eto asoma ye adwemo har ne ade nyina no kwasem ni ye nyina ye nim said ye brain no se enye empokristo sumu ni asetremu kura na obi ekọ adwene har mu etesa no a ye nia ye nim situation a owo mu aya na eden pa ye na no kwasem no wo mo breso na eden yenhwe saa woni pa we a ye frɛ no Titus Cornelius or the middle of 1st century no ena ono wo baaye na eniema wo ye so ye historian esa ye politician yemfanse ne be kan sa assembly man na say ebia MP a che se wo credit bia eson na afi no wo mo view ahwe a Christopher ne say saafo no wo mo enka society no wo mo ye different wo mo bibia no eye soronko efi say kadi enim ne say wo som bibia se wo hu na de koro no na wasom no enti edi bibi si ho yesi we ye Peter na ye som no we ye nyame ne ye som no mo de mo nsom bibi sensi ho na mo bobbo mpa ye niema bi enti che say wo mo som bibia ye different from wo society no ne wo mo culture no kora enti safo ni nyina wo mo yatamfo enti in this case no se ye chi obi ne ye ni bibia se nipa no oni boafo wo ba bia enti se nye ye gidefo no ne ye beso ye hu mu aboaboa ye hu a ye hwete bia anuan mu ko mu enti ye hwe sa hefo ne betimi agina gidie no se wo ha immediate megina ne mafesi se awurade ankasa amamu a ye nya bi enti se Paul in some way say brewone no se yenso anuan mom ye hwe nei yenso te bia ye namu wo de yemfa Kristo som to nchen kura no a wabusua mu nko a hawa wusu ufese no se mu amfiri ba bia meboa wo a untimi nyina enti ye hia se yesuso ye hu mu abia medase great medase pass elder wa ye nsa ama internet education no de akase Hebrew for any yen enti yen so koma yen great say elder Hansen ka ho kakra because what the larger de ne be yen toton obi a wa bo watimi akuba konfo na anche bia no ono so oye mre sa na Hebrew for no so no sa almost na enthusiasm no wasoro but if you how no buy yen so no afi so mo ya nya adwemu how to say a larger so yeah na Arthur ye show afutu ben na Paul Edema mo abra na with a larger story in mind afutu ben na Paul Edema in terms of almost they no omo famu no se na be yo betimi agina sa okon no ano yeah many of us Mark Medase Adiciano is coming home and I'd like how so penny aside from paying for me, no, my very practical. Young Elijah story, no, Sunny the Hansen Chassis, our 1 King chapter 19. A big object lesson, Emma Christo Nibia, were continue how the Christian journey is. A drew tembia as I was sorrow, a drew tembia no abafom, a drew tembia no abasoro. Na Sunny opinion chirimono. Bible munsem ni nyina no watro ato ho amaye say be example amaye enti so ye Christian na will go through this situation na wafa sansem ye de adan e de achichero re na wa show hu kran enti 1 King 19 a shall say up to 18 no and on the mountain Mount Carmel experience no happen every and na ohene Ahaz catcher and yere Jezebel say hey wonim de see Elijah ene wa comfort no 400 wa kuma mu nyina o describe bibia kire Jezebel na Bible kire say Jezebel ti asem no pe na somaye my call Elijah ho say by the end of ene nkodro anwumre no se manya o sene wa ye me comfort na then it's not me just say ene my pronounce death sentence also and just imagine say
one prophet against 400 Baal for prophets. Wetim ejina edi onyankopon asem astandi against omo. Nanso ohima ede saa ensemi ba Elijah no na Elijah atie free top no aba down to the extent say odwane afiri onyankopon anim kura say onyame nko no. Enti Bible di adanse say oda ho saa no hu say obi bo na beti no dan ani na onyankopon bofo no onyankopon bofo aka kire sorry na didi onyankopon de aduane abre no watopa no kama ni nsuo owieye ena oso no mu na ode no call ya baba say 40 days e call cave bim e ma ne koje na home na Bible say oje na home wieye no ena onyankopon asem by Elijah ho say Elijah frabonten na bra cave na no na betie nsam onyankopon wo ma wo obedro no na onyankopon bisa na say Elijah de na wo ye wo ha den na wo pe wo ha wo a show so to the extent say wo dwane abehye ha sei na Bible say di adanse say at that time no ohun say mframa kese pa bae na mframa no bubu mo nanso na onyankopon eni mframa no ewie ye pe na asase wo so bae bubu asase mu e pai asase mu nanso na onyankopon eni saa asase wo so no efiri ho na eja kese nso bae na Bible di adanse say na onyankopon eni eja no na the fourth time no hu sem frama boko e fa no ho na ho no ti onyankopon ne onyankopon nkura nhyesem enti adofo no de onyankopon enam saa disuen so e de maye say Yaya Christopher, edru tambia nyina ye go through Elijah experience no. Edru tambia asa unyame som unya beji asem no di mfitiasia sane omo ye tro the book of Hebrew mo no mfitiasia no na the zeal was there, the joy was there, bibia ye bo asu foforo ani gi ahoden na so edru ba bia na otai na ba se ba na se ma abasem tu aba na so edru ho na ma ho kwan no onyankopon emehye oden na sene onyankopon hye den no enyina sanframa gigigigi na ebaya na ebubu mmro no enyina asase woso na asase ne pai mu no enyina eja no Bible say onyankopon mframa boko na sanframa num no ena na onyankopon wo ho enti sene ye dikan ya kyerkyere mu no the whole book of Hebrew no obronyi beka say a portrait a describe what draw Jesus the whole book of Hebrew no na oka the beginning of Jesus and what Jesus went through na sa oka na also the atoto de ho say Jesus eba asase so na de oye nyina na sto wotim gina mu no ya de a say a shame crime enti say addition mo maye test kakra say kind. Some of those texts are said be Hebrew 2 verse 1, Hebrew 3 12 verse 14, and a Hebrew 5 11 6 to 3, Hebrew 10 19 to 25. They are all Kenyana say, Yan say a home crying. Now your mom say we go through this experience, ne dream be or tie ne bar, but modern say. Don't move too far away from God. Say, obeya obetwum ho afro nyankopon chen. Abrinyi na ma ho kwan no nyankopon enhye odin. Kristo ni journey no, edru time bia na wosoro, edru time bia na wo fom. So ma ho kwan a onyame be hye odin. Amen. Great. Me da say dog wa church ye Musa yen to asna fe yen fan sorry yen adisuan so say na a edi ahwe yi mo no say Paul kasa num no o ka sem bi efa na edi ahwe yi mo no yen hwe akenkansem bi first yen hwe akenkansem miensa na fe yen fan sorry yen adisuan say elder the Hebrews chapter 1 verse 2 Hebrews 1:2 you we better Hebrews 9:26 to 28 and so na fe after Hebrews 10:25 Hebrews 1:2 okay 1:2 na say na a edi akire yi mo nso onam oba no eso kasa kire yen ono na waye ne nneoma nyina mu odidifo a onam ne so nso ebo wiase nyina amen. Great. Now if you watch Hebrews chapter 9:26 to 28 and also Hebrews 9:28 26 to 28 okay o say ene anka ese no say otahunu amane free wiase efapem yes na afe ye wiase emre rewiedri
wayi ne ho adi prɛko sɛ ɔnam afɔdeɛ a wɔde ne ho bɔɔyɛ so ɛbɛyi bɔne na sɛdeɛ da hɔ ma onipa sɛ obɛwu prɛko na ɛno akyi atemu bɛba no saa nso na Kristo a wɔde ne bɔɔ afɔdeɛ prɛko sɛ ɔnso nipa bebree bɔne no bɛkwati bɔne ayi ne ho adi ne mpire no soɔ akyerɛ wɔne wɔhwɛ no kwan de wɔn akɔ nkwagye mu amen na be yɛhwɛ de di awie no 10:25 edu ne aduonu no 10:25 no nso sɛ na momma yɛnyae yɛn ho nhyiamu that's right sɛdeɛ binom ɛyɛ no na mmom momma yɛntutu yɛn ho fo berɛ dodoɔ a muhunu sɛ ɛda no rebɛn amen great yɛhwɛ afotusɛm bɛn ɛna Paul de ma Hebrew atwerɛfoɔ ne Hebrew akenkanfoɔ yi a yɛn nso ɛkɔma yi na adɛnti na Paul describe no sɛ ɛnna yɛdi akyire mu deɛ adusua na ɛwɔ ha sɛ ma yɛ yo meda ase elder wohwɛ baabi adesua di efiri ne baabi ɔde abɛduru a nokure ni wei ɛyɛ anidasoɔ nsɛm kɛseɛ paa na Paul de ma anuanom sɛ bɛyɛ a wɔn bɛtumi agyina pintin ɛfiri sɛ wɔtwe wɔadwen de ba bɛsi Kristo Yesu so sɛ ewiase nyinaa ne Kristo ɛnam no so ɛna ɔbɔ ewiase na saa Kristo no a ɔyɛ Onyankopɔn a ɔde ne nkwa abɛyɛ agyede ama yɛn no ne mu anidasoɔ nko a enti wɔn sɛ ɔbrɛ ne nyinaa wɔtwe wɔadwen bɛsi Yesu so na biribi biara nso ebɛsi Yesu soɔ no wieyɛ ɛyɛ nkonimdie ɛna afei wɔsan hyɛ wɔn den sɛ mofa wɔ ha ne amanneɛ mu deɛ nanso no Kristo mu mfitiase nneɛma no motwam munyae no mu ɛnto hɔ na mompere nkɔ mo anim sɛ mobɛnyini ɛwɔ Kristo no ɔde no asi mo anim no so na moahyɛ den na moatumi agyina pintin enti wohwɛ a wɔsɛ mo hia abotrɛ paa abodwitire ne hia na no nso na di nkonimdie ɛbɛbrɛ wɔn enti yɛhwɛ nneɛma a ɔtwe wɔadwen de sii so wɔ Kristo no a ɔde ne nkwa yɛ afɔde ama yɛn a ne mu ne yɛnya bɔne fɛfiri ɛne wɔgyeɛ no afotuo bi a wɔde maa wɔne a ɛbɛhyɛ wɔn kura ma wɔn de wɔn ho ato Yesu Kristo ne so yie deɛ di kan yɛnhwɛ ɔhaw a Israel man mfie aduanan ɛsrɛ so wɔn de ha Onyankopɔn na wɔn yɛ nokware ma no wɔde wɔn fa ɔhaw no mu nyinaa ɛbɛduru bɔhyɛ asase no ɛsoɔ deɛ ɛtɔ so bio yɛnhwɛ nwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ahodoɔ a Onyankopɔn yɛɛyɛ ɛde kyerɛ sɛ ɔno ne Alpha ne Omega ne ewiase no ɔna yɛ ne deɛ nti wode wo ho ɛtɔ no so a wonkyɛ sɛ wowɔ nidasoɔ deɛ ɛtɔ so bio wɔsan atwe wɔadwen ɛde bɛsii sɛ berɛ Israel man ɛduru ɛhye a ɔmo twa Jordan akɔbɔhyɛ asase no so no ɔhaw a wɔn faa mu enti sɛsɛ no ɔmo aba bɛgye Kristo Yesu adie no ɔhaw no wɔn bɛfam nanso Kristo no ɛyɛ wɔgyeɛ ɛma saafoɔ no nyinaa ɛfiri sɛ ɛberɛ a Mose ɛsoma akwansrafoɔ edumienu ma ɔmo kɔsra asase no ɛde ama ne bɔbaeɛ no dodo no aka sɛ yɛntumi nkɔ enti momma yɛmfi yɛn so mpanimfoɔ na yɛnsan kɔ back baabi efiri baeɛ no na saa nipa no deɛ sɛdeɛ wɔn yɛ abrane ne akatakyiɛ no wɔn bɛtɔre ase nipa mmienu ɛna gyina ma wɔn mpoko wɔn si wɔn aboɔ nanso Kristo Yesu no a awieye ne mu na nkunimdeɛ wɔ no saafoɔ de wɔn ho to saa Yesu no so enti wɔn yɛ mmienu deɛ nanso nkunimdeɛ baa ɛma wɔn deɛ tɔ so bio saa brɛ hɔ no a wɔn bɛtwa no ɛhɔ na suntidua kɛseɛ ɛnso ɛba maa wɔn ɛfiri sɛ Barak ɛkɔkɔ han Biliam so ɔmɛdome Israel ɛfiri sɛ sɛdeɛ ohu wɔ no ɔmbɛgye n'asase Nyame ɛfa akwan bi so kɛkyerɛ ne sɛ ɔkwan no mu ɔnkɔ asɔɔde nti ɔka so ɔbɛkɔ Nyame ɛsɛ wopɛ no no wapaw mempene so nanso de wapaw no ma yɛ ne saa ma ho kɔ ɛna wɔkɔɔyɛ ɔdome no Nyame ma ɛnome ne dane nhyira owieyɛ no a ɔbɛkɔ no ɔka kyerɛ Balak sɛ wonim deɛ ɛbɛto ma yi ɛne ɛdi akyerɛ no
awieyɛ berɛ no na nwanwa so Onyankopɔn nam no so ma oyi saa Yesu Kristo yi a asɛnnua no so yɛnya nkonimdeɛ no ɛkyerɛ sɛ wawieyɛ no ɔba bɛdi n'atamfo nyinaa so na wɔbɛfiri Israel mu na ɔyɛ ɛba a wɔbɛfiri mu aba saa ɔba no na ɛgyina hɔ ma Kristo Yesu enti wei nyinaa de yɛ foto de ma wɔn sɛ ɔmofo ɔhaw ne amanneɛ mu deɛ nanso asɛnnua no so saa ɔba no yɛmfie ho nto no so na wieyɛ no nkonimdie bɛba ma de yo medase elder okay Hans medase nti near elder am I in the history of Israel ne wieyɛ no mame emfamra film yemra fie apostles ni nyinaa na omugidie ni sɛ time na no mu wo mu no na yɛ wieyɛ mre nti Paul most of the writings ni nyinaa no sɛ wohwɛ Korintofo nwoma no mu sɛ na Kristo ba na ye na yete asie o de ne ho ka ho bi sa time no about AD 64 ho ba bi ni ade na o twero no na o de ne ho ka ho bi se na yen ya yete asie no yen so ye be hu no nimro so enti to them no na ye wiye Peter say na mamu nsusu se onyame mre no eche enche na mbom no o hwehwe se ye nyina be kwa adwensa kire mu ansa na eye den ya ebeba 2000 years ago na mo keka sa ansem yo enne ye wo ha eden na e kafa awiye mre ho eti awiye mre no in their terms no obi a wowu sa time ni bia no da Yesu bebo obesore no obefa etesenia enne na ye ka kire no so kata na ni no ohun hwi biem te se ne wada ne obesore an sa no pa wa sore eti na ye awiye mre ma wo mo e ma ye nso enne na me nso ene mmire ya ye ka kire wi e na me ka kire me hu yi e ya wiye mmire ma me e ya wiye mmire ma nti afutu e koma wo mu se Paul se na wiye mmire mu no e wo ho ma ye nso saa ma ye nwen ho se 2000 ye kakra se 2000 years o kan ye na e ma ya afide ya ben o se ade kien akwanimu ade san ya akwanimu na ade kien aben na mmire na ben sin bra ye begidi nti e dofo no wiye mmire no de che se e ya wiye ewo ye mmiri so ti moma ye fa semi serious na ye nti afutu a ode man yo na Paul na nkasa ka se etwa se onipa ewu prekope na ni wachi no e judgment enti awie mre ye se obetwa okra na se obetwa ani ahwedan na twa ani hwedan pe wawie yemre na so because wo beti wani no na wo be face judgment exactly and as Yesu beti ya beto at any time insanity great intino madam wasepa se moya ade se mama ye di adusua ti se di abre yen atifo agidifo mo so ye da wasepa adusua ye di abre mu ebe ye de papa wo se enche bia na di Deuteronomy enwoma no edi ba na wieye emfa last year ye di Deuteronomy enwoma na ba na wieye na Israel for no omo be Canaan omo gina hye na no omo hu Canaan light omo be ko na as Moses there for to sem ede omo kwa ebra and as ebra omo mbo Nyankopon mra ode amom omo ndi so na Nyankopon bo hye entimi mra emu entino yenso ye gina saa akona no enche ye be ko heaven entina saa asam no ekoma yen ende Paul so akira koma Hebrew 40 say yen ye nyina awiye mre mu na ewe na ye wugina mu a ye twense ye bekọ no ohaw aprapre amanihunu ohaw koden na ewe so ye kase obi wo ho a ye kana sempa na se dusuane kana sempa wa beji Kristo adi no ohaw a wo komu no wo ene me na saa Hebrew fo mu mayi ekọ ma yen enti obo se ye de hu be hye manu pepepe wo se nsema Paul tro komo mo no ye menu mienu na o tro akwa nti na bwase na ye de abrawo no da sende ye de ne to so mienu no so e de be to am so Onyankopon enhyamo ba bia mu obiara be kato ni na mama dog bompaye amaye nyame mamo me mompaye Era Yesu ya dawase ewa adisua de amaye wodoye nti abrinyina wo maye nsama ebehye nkran yes ene wonam Hebrew ngoma so etuyefo se abeje wasemadi na se ye kọ ohaw bim ye kọ taye bim ebim pokura duru baby a ye dwen se ye throwing the towel ohaw no ne amanihu no edoso too much na so the Hebrew ejina ho se ye ntwa ye ni hwe cross no yan hwe de wa ya amaye na bring na die ni siw so a sane ohaw ne sitie bia no
wobɛsoma ɔmmɔfoɔ na wabɛhyɛ yɛ den na waka yɛn ho ɛwɔ yɛ Kristo akwantuo mu yɛwura Yesu menam saa adesua yi so ɛsrɛ wo sɛ ɔba bi aduru baabi a ne nyamesom mu no abɛsamtuo ɔba mu ne nyamesom mu ebi a wabɛgye Onyankopɔn te abusua apaw no ɔhaw bi a ɔrekɔ mu yareɛ bi ne amanneɛ bebree gu no so ama aduru baabi a mpo ɔredwen sɛ ɔbɛgyae mu a yɛwura Yesu mesrɛ bebree sɛ nam Hebrew nwoma a yɛbɛsua kɔtae so kyekyere sɛ nipa korɔ werɛ ma ɛnhyɛ yɛ den na nka yɛn ho ɛwɔ yɛ Kristo akwantuo mu yɛda wo ase bebree ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ ɔdɔba Yesu din mu amen.